Order to three. Nana, continue down. Danano, Meshamo, Samuel, your bow dear, your bow dear, and Lydia, no, sorry, Baba, a few dear, Mama, and your 20 years so, I'm a lion friend. And today, but I am Samuel, you are too suffering. Nana, PT2 apente. Dompoase continue. Dompoase continue. Oh, me say be all this emotion na. Nana was some PT2 apente. Fans and brothers yesterday. Fans emotion na. Nana go. Eh, fans emotion na. Fans emotion na. Fans emotion na. Nana. Asini ya de share oba. Nana your person fans emotion. Oh, Nana go ni Nana. Show man. Me pato bon mo ban ni na mo na sesia mo hwe dia sesia. Afa ya frɛ. Nana akamohire. Fansa bozu share Nana akamohire. Nana Dompoase akomohire. Oh aha. Aha. Ya frɛ otrema beyi. Aseni ahene. Oniha. Aseni ahene. Nana fansa bozu aseni ahene. Oh aha. Ya frɛ ebusia pani. Ebusia ni na ye sini streso. Ebusia pani ni. Nana Ponko. Onoso abegem. Ya frɛ Medasi, Obijan, Mufangu Mame, 10,000, Mufangu, Maya Manaya Fe. Maya Manaya Fe. Obia, Fangu. Aha, Maya Manaya Fe. Yes, when you man, you have Madani, I'm a 50, Mufangu Mame. Aha, Mr. Mufangu Mame. Maya Manaya Fe. Nana continue to get as soon as for sir, as soon as for when you're the live by line, I'm saying this so. And so, you. Hey, Adivasi, now, baby, also can't hobra. Find your batman. I feel good. How do you do? Now, don't head master. Those master. Don't head master. Oh, yeah, Unyama. Also, who? What I am sorry. My penny for my idea, Mufamla. Now, who are holding a to our own? Oh, dear. MP, I should be in a Kawai. One name cost over and cost one of the yes. Oma, yes. Yeah, even what we are to answer. On a work with the fee. Other to be empty. Other to be the one can't. Not just say, oh my. Now, the battle, I'm in my administration. Sir, I'm sorry, man. Last year. They pay 10,000, more for 10,000. Idea was so for Omuyan account. My idea. Why you will bring for 10,000 so. So for me, that's why. You made it first. Committee for one kind, not nobody has said it. $8,000 Ghana cedi. 8,000 Ghana cedi. Meeting said I'm not and yes, I carry you. $8,000 You say I'm not from Bonsu. Back for
for 5,000. Back to me 10,000 also. I was your penny that you know. Solo Hona. Ubana se menya wa sa na nyo. Ma post spray. Yes. One fantitu. Kagum. Sorry, Key. Yeah, we are there, and actually, I'm making it. Who's yes, you? Are you going this year? Now, yes, you. This is from Lady. May I say? You are busy. That's it, Chief. That's it. Yes. Obi amfani de emetu. Na me ya panimu so nya say. I know de yon kan jiro na na wadama. Mo check de no. Na o ni e check ase e won jiro. Che se ewie ni e boba, you obedi facts. Me that's it. Wa wo ba wie na e be mo sa abegina ho. That's it. Ko mo ta ma abenya. Ni ya shase e foforo. Mfangu. So na ya na Okofo ya program bi say. Na mo pre high. Ba mo la mo kakra. Ma do pass for obi na amna ni omo ya na komka. Nkroni na mo so ma ba. Abesiafo obi ani ne dia. Obi ani ne dia. Damase. Emma, me that's it. You rap and me that's it. That's it. Damase. Mavic. Okay. Good. Miss Planet Ghana. Hey, says your name. Me papa waba. Me that's it. Honorable. Me that's it. Honorable Google sir, no. Jana na fo wa sabu abedri ha. Mo fa makajo. Mo fa be gumo e. Ko ka hini na gina ha no na na tu mo tom o yesa. Ka bu ya na na. Ana ba yiro. Yomo nyanfa ni na na konti. Yomo nyanso ha. Ko na sa general. Sa Misra, I want to come to them. I don't grab it. Apano. It is possible. I don't know about that boy. There's something cast of one channel. I don't know why.
Another why discipline. Discipline. That's what it is. What's that? Camera movie. Honorable. I say, make answer, Honorable Vanderpoise. What do you? Oh. What? I'll be a natural. What's it, Mamma 1,000? On your former. Speaker of Parliament. On the train, on the music academy here. Actually, Simon Somebody. I don't know mention, but I bless her papa, the actual number music. Former speaker. I can't wait you. I did your mamma in America. Wait here. Yes, here. Yana abusia pani ase. Abusia pani. Abusia pani. Yeniano National Democratic Congress. NDC. 24. Islamo Anthony Kafuano. Yapamocho. Hene. Argentine no tie the enkoso ewa enti asramo moment twene no enkofo entwene no moment enkofo ohene Argentine na wo tie ewo kanifo gina mebi acho yentie yeni anu opposition for amoa our parliament. Okay. Former second speaker of parliament. I feel so. Abusuaku a yesha ha no mo. Yeka yeni anu Adanso for National Democratic Congress and this amonyo ku no. Ayesa every national. A chance to go free John Dramani Mahama, the incoming president. I feel the 24 mo free national ba era John Dramani Mahama Nimia Prakupa won go to Jompe Alhaji Mohammed Muniru Limuna Akaya ho member of parliament for Ododio ye mankani ye kra Ododio also aha yeah John Dramani Mahama Nana Emana Suti say Odi to make a say to say 24-hour economy. Yes, we be a very deep picture. I don't say now Osaka Oha, but Osmani delegation on mobile, Omuna Mibu meeting. Aya Onwaniba, Nana Oba Omani no Aya Chasa, Opri Aya Mashebe Jumakunyano, our formula or Hagi. Afi Aya Waoba. Honorable Samuel Abaji and also our Nana Mother Roma. My introduction can see we say I know. Na Madani Casamuno, Ediama Woba, Unana, Odisha, Wadiana, Samuel Abaji, then here, you were John Dramani Mama. I could check on us soon. I need 24 no other. And then you na yejina ha NDC amani oko ni dimo eni yewura John Dramani Mama dimo say yewura etonisa edifre His Excellency John Dramani Mama ono ani nua prekope se anka onfa na ni monyam embeta enadwumedie eso nanso na eye yewura fesa nkobeba nanso me no ka say yewura ewo America memu a odi ni juma enam obuo ni anidie a His Excellency John Dramani Mama ewo edema nananom any Adanso mighty go to the former agric minister yewura Alhaji Limona any former sports minister Honorable Nilante Vanderpool. Any the team Ebeta Yana Jumedi Aso. Na Yabaya Yasi once nani Shekrano
opusani nsem enim sɛ dwumadi a yɛn nana adi ɛyɛ dwumadi a yɛde projecti adanseman yɛde projecti yɛ kuro no ɛne nti yɛwura sɛ wei deɛ ɔkuta ne nsɛm bibi kakra a yɛ tete sika 200 million nana ɛfa supporti the program na yɛbɛdi radio mafa saa akɔnya yi so na masrɛ adanseman na mafa saa akɔnya yi so na masrɛ abusuafoɔ sɛ afiwei abatɔ no a yɛkɔto no yɛpɛ kandini a ɔman Ghana ɛda n'akoma so yɛpɛ kandini a ɔbɛso ama yɛ kuro no ɛne ɛman no afa ne ntoma pa ɛde afira ɛmɛyɛ ɛnyɛ sɛ sɛbi amanyɔ sɛm deɛ ɛnyɛ busua sɛ wɔ amanyɔkuo mu na sɛ wɔankasa wote hɔ na wohu sɛ mmerɛ bi atwam na nɔɔma mu yɛma wo na ɛna wohwɛ w'asetena mu a nɔɔma mu ayɛ dea amanyɔ sɛm ɛnyɛ busua ɛne nti yɛbɛsrɛ sɛ abatoɔ wei ɛyɛ abatoɔ ebe decided the future of the youth of this country. Ebe decided the future of this country. And in Yawra John Dramani Mama said, Young to Ababa Bia, why not just Oberson Ama or my Ghana, Afan Tuma, Pa Ediafra. Near to Abama Candinia, or Puo, and yet Nitie, Edman and Anom, and the Ghana Fodina, Medamasi. No dear, the demand no ever no. Osha Minifaswa Miaminia, my colleague, Honorable Sir Charles, our Gina, our Adanso Kwabena, no GDS and a home Brazil, any India or one, Yamia Duma, Adanso Kwabena, a version and Munyao. And inti Minia Charles so and the dinner in the Fasomo. And now I remember this year we are now going to hear. Oh, Mamma was National Democratic Congress. NDC. Aha. Ejo. Every fan. Yeah. Then I must see. Jones, and I say, Yada abusia pani kokuponko yada nase ayadie wode na bukro na this is oyewura Okofo oto nsafra wo no aya Obuase East akrofrom na Adanso asokwa omakeko mo sase aya 5,000 cities. Ni nyina achire no. Omode aya ensio adaka edu sana minerals and also adaka du ana snap pantu also aka ho ade reboa odwumadie no. Ni nyina na yakwo no doboa madam aburu egu hai. Okofo Kwabena Bonsu otosu mienu. Afis pepe penie Yankopon Adaroma, a Peja war. Now you will see a senior Kunyaka Sieswa, a wood Dompoase. Nananum Nana is so not in kind, Kafra. Nana Afrifa, the good dome out of some years. You don't pass him. Nana, every year,
Minianum Omo Adansia, Omosi Omampeni, Anemu, a year of Boise East, DC, Oboase West, dear man, you anymore, but Mehumina Kitua for Mena, Ewa, and Behuna Kufumoha, Behuni, the Biase, and Suaha. Afe, a software, Imam for any other four, and a Rie and a Marie, as Yamia. They didn't come to Bunyan Copon and a better Nasia. The better Nasia, Yadanasi, say, and a day, West Sea, Yamaye. Na yes, was said. Yadi 80 Yania Yura, Okofo, na fish yada, a brown Yagopo Pedano, this Yaponeso, nothing. Na Yasa would be a fish yada no qua. Would be said, what the Peja don't pass in mind, what did be a sin and swore, send your baya, Ebema don't pass in mind, a jumpon. The Yania Yura, Okofo, na fish yada. A brown Yagopo Pedano, this Yaponeso, nothing. Na nyese wodi afinhia no kwa wodi se wodi pagya dompaseman wodi bibi esi na ni so se ne be ya ebema dompaseman atumpon obaye afi dwumadi ahoro a wahyase a wapagya eye na hemfie ani dwumadi bebre ko so dompase ne patam ekwan a wone Mashe begani a mi amekasa yi ane DC osi o mampani anem akwala woni edi kuta ho se ne be ye mpuntuo ebeba dompaase aye krabere DC aka go se bi nsi da akwanya empo itwa mani ko hwe na himfie akwanya wo fa so woni ne hemfo emo enso omudi kuta ho no oka omobomu se ye be ye biara ebekoso wano no eno so eyesronko enu ti se enne edai se na na hidaya si wo se wo de kai do pasema nyina se momra yanka ya humom ni enfa bibi ensi ene so se ne be ya yebetimi agina so amado pase akoso no anya biara amfa se ene so se ode adesua enkoso ebesi na so anuti so we program ye ahase be bosome ye ya nante kakra tete yempo ya di kansie wo school a ewo na ne peso ya so na nsane ne ye agro ye asotefu ya ne afefe ya kakra ne ye bebie ye agro fefe ewo so enwumre no em say ye lanche fund a pin funder ye dey boa education no eno na ene ye budget it is obi eya the pasia em say ye ni bibia ye betimi aye since ye beja bibia ye dey empire ye dey enhira ye dey ye sunsun eternity say ye be ya adwuma pa wa hyasie ye betimi akọ ewie pa amaye nana say de me wafa me say o wafa so bibia ne me no ekwanya ofeso ofre me utumefo ekwanya woni midin kuta ho ekwanya se mpo ye betime di empuntio mapa abadom base na ni so papa na misisi bio na ni so papa se bibie ni wa de kame me eyesi antuma di ekura na ho hihye nyina no ho hihye bi ya de beto mani se o mpese emu ba akokura no ebe ba se minia timia na me no hihye ni nyina maakuma enu kire ebuo sonko a odi ma makonua a meteso e wo mrahye bidwam etinana mani aso odumadi a wodi da wo dome mani aso na me gidi se dompaase ma nyina so ni aso oduma a wodi enkaboma dia ba dompaase eni mpuntri a wodi asi wani so eno eni ye nyina ye rese ye beboa ne yaka wo ho na sai mpuntri no etimi awie pay ni mafam ana aban ya wosiso yi afam na woni tua empuntuo ahita baabia eya me mpeso yeso ha na me nsura empuntunuma ekoso wo mantam ya no ni so meka se binsi da enyema bebre ekoso
ɛyɛ sukuu adan sukuu na apɛ sɛ ɔbɛgya mu no sukuu adan ho bebree a yɛsie ayansabea bebree a yɛsie ɛkwan yɛ yɛyiyi no mantam ha baabi a yɛsɛ minsuro a ekuro biara ne wɔ wɔyɛ mpɛ so yɛ so a contractor ni kwan so a wɔyɛ adwuma a police station ahorow a yɛsie nipadua a yɛhwɛ sɛ nso yɛbɛbɔ ɔmo asetena mu yɛde sika kakra ɛso ɔmo asene sɛdeɛ nana woso wobɛboa yi scholarship kakra yɛde ma sukuufoɔ ɔmo kɔ ɛno so yɛyɛ afei kakra wɔn awie sukuu a wɔn pɛ enyuma yɛso yɛfa kakra yɛyɛ pɛgya wɔn no so no ɛno so ɛkɔ ne mu nana ɛno ɛne yɛyɛ ɛde aboa wɔ ɛno na ban wei wɔyɛ ɛde aboa wɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wahenie no ɛbɛkɔ so sɛdeɛ ɛbɛyɛ Dompoase ma yɛde tena afa ne ntoma ɛno nti yɛsrɛ sɛ dwumla pa a wahyɛ aseɛ no asomdwe a wode aba Dompoase ma ɛnkabɔ ma ade aba Dompoase ma no ɛnkɔ so daa sɛ yɛnyɛ asomdwe a yɛhwɛ nyinaa no yɛnsa ɛbɛka nti na ɔda ma sɛ na mede ma no bɛsie no na afei yɛbɛto aba aka bɛyɛ bosome ne kakra bɛyɛ bosome ne fa ne yɛato aba yi deɛ na ɔda ma saa platform yɛ ade ama ne ma memfa ntumi nnua no fo kakra abatoɔ sɛbio ɛnyɛ ntɔkwa ɛnyɛ tembidie ɛnyɛ sɛbio kotwa obi mpoa anaa ma ho kwan ma obi ɛmfa wo so ɛnkɔdi nsɛmmɔne abatoɔ ɛyɛ adwene mu nhwehwɛmu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛnya mpuntuo mimi gyina hɔ me nua bi mu sɛ Charles bae ɔnso bɛgyina nipa bebree bɛba bɛgyina saa na ama mpanyinfoɔ no wɔn so ɔtwe wɔn so ɔsɔ wɔn pɛdeɛ no wɔn so nyinaa gyina yɛn timanmufoɔ deɛ ɛwɔ hɔ ma yɛn sɛ yɛnhwɛ saa nkɔfoɔ yɛn nyinaa yɛnhwɛ nsɛm a wɔka yɛnhwɛ wɔn nipa su na yɛnhwɛ obi a yɛfi sɛ yɛde tumi no ma no a yɛdi nkan yɛbɛnya asomdwoeɛ yɛtɔ so mmienu yɛbɛnya mpuntuo na yɛtɔ so mmiɛnsa yɛn nyinaa yɛasetena mu yɛbɛtumi akɔ so deɛ ɛhwehwɛ ni ɛnyɛ ntɔpa ɛno nti sɛ obi ba na ɔbɛkasa na ɔdidi atam wɔtwa mpoa a na sɛ bi wɔn bakɔ no wɔnhwehwɛ asomdwoeɛ ɛma Dompoase man wɔnhwehwɛ asomdwoeɛ ɛma danseman wɔnhwehwɛ asomdwoeɛ ɛma Ghana ebio yɛn amanyɔfoɔ yɛnya si mu sɛ yɛpɛ tumi no a biribiara ɛpɛ sɛ yɛyɛ ne yɛnya tumi biara no yɛyɛ ɛno nti ɛne megyina ha na mesrɛ yɛ nyinaa yɛne abaatan awofoɔ a yɛwɔ ha mmeranteɛ no nketeesi a yɛwɔ ha mesrɛ mo ala ɛma obiara ma ne ho kwan ama yɛn amanyɔfoɔ yi yɛmɛfa mo so ama momfa nkɔyɛ nsɛmmɔne bi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛne amanyɔfoɔ sɛdeɛ yɛrehwɛ ɛyɛ tumi ne nsa bɛka sɛ obi ɛbɛka kyerɛw sɛ ebi a ɛsiɛ ma de ne poster taa ha kɔte firi hɔ a ka kyerɛ onipa korɔ sɛ ɔno ɔma ne ba ɛnkɔte mpa bebree deɛ hu ne sɛ yɛne amanyɔfoɔ nsɛmmɔne a ɛkɔ so a yɛhyɛ kɛ nyinaa no yɛma ɛnyɛ bi yɛhwɛ nkɔfoɔ sɛdeɛ ɔmo ayɛ vulnerable a ɔmo sidi ɔmo kapra ɔmo bɛkɔyɛ yɛde ama ɔmo akɔyɛ mesrɛ mo sɛ woyɛ saa nsɛmmɔne ne yɛkyew a ɛyɛ criminal offence in the first place ɛno nti ɛsɛ wohu sɛ ɛsunsunsansoɔ no ɛne wo wasetena no ɛnkɔ yi ɛno nti mesrɛ mo mamma obiara ma ne ho kwan ɛma yɛn amanyɔfoɔ yɛ mmienu so yɛba a asomdwoeɛ na ɛsɛ yɛbɛka kyerɛ mo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mpuntuo yɛn nsa bɛka sɛdeɛ ɛbɛyɛ a asetenam ɛbɛtumi akɔ soɔ ɛno ne adeɛ ɛhia sɛ mpuntuo ni hɔ a ne bia meka abatoɔ mfasoɔ ni so ɛno nti yɛto aba a deɛ ɛhwehwɛ at the end of the day ɛne sɛ yɛbɛnya mpuntuo ɛwɔ yɛ asetenam ɛno nti nana mefo akwanwa so na matua ne yɛwɔ ha nyinaa afo abaatanfoɔ a yɛwɔ ha a yɛmania momma yɛntu ɔmo fo sɛ afei abatoɔ no yɛn nyinaa yɛmmoa na yɛmhwehwɛ asomdwoeɛ ɛyɛ adeɛ a yɛmfa sika ntɔ nanso ɛsene biribiara ɛwɔ wiase nti nana yɛgyina ha a yɛma wo ti nkwa onyankopɔn nhyira ɛna yɛhyira deɛ ma wo pɛsɛpɛsɛ waheni a wahyɛ aseɛ fɛfɛɛfɛ onyankopɔn ka ho
na enfanko ewe pa ema nana adawo ansa na metena se ya sɛ me so me gyina ha me ne na chidifo na me yere kwa dem sɛ program no ɛyɛ ayi no obetena adwam yeso ya kakra the support to medie ɛyɛ 20,000 Ghana cedis nana onyankopɔn ɔhyira me nyinaa Okofo Kwabena Bonsu, when you're in chieftaincy, oh say ye. Oh no, hene na Okofo Kwabena Bonsu. Bema kukudufu, bema osusu ansana. Enchen koma chabo sehima, na netepua, wone watina kunyafo. Ene menemu bakaya na Okofo Kwabena Bonsu. Okofo Kwabena Bonsu, when you're in chieftaincy, oh say Okofo Kwabena Bonsu asani eba nimdiana odo ayemdiana obrase na choma tete atemwa choyense se kuronyane wo hinindufo lesna tina kwenya fo bona chudama ela kweli bija ni sentilo ototro kunsunya iye na manam apodo kwasa tara kuwa ama afya kwa betu confuse Okofo Kwabena Bonsu mbere maba na nakudu for all season asana wa petro koyas dan asma o kan se ope asumge na asumge kwala ofe na afro odin kabo atato eniti enya mama se na bu ya tene safre ne man sorry etiti ni aboro pone ni mfo kumane akese atwa se ye ka ebe ka ma ya chasa ma ya da asama na kanise obowo futu ebija woman for modisium en paso ka o maso enye na nudo demu eyelie pako ano na me ka chem se moye ne fa kore age kwanta na nechi anana ewratama mpo ewo ni furse ona Dompoase ni kokura etwa wo shabe ya kabe na nkoso na napia no sindamas. If I Jamaican, citation in honor of Okofo Kwabena Bonsu, Adanso Dompoase. The Famef Engineering and Maintenance Services wish you a happy and a glorious 1-year anniversary. May your regime be long and prosper. Be blessed with the wisdom of King Solomon, now and forever. From CEO, Famef Engineering and Maintenance Services, Edward Safo Asana. Yeah! Forever. From CEO, Famef Engineering and Maintenance Services, Edward Safo Asana. Yeah! Mama Maple. Picture. Bejahanecha. To make your Busu question and you say, a brand tobacco, our after pray. And then, Kraka who you was just here at Johnny. Okofo or Dompoase Senior High School. Nidi at the Apasi and Kuma. Now, and they are Severia or hene bana no share no was China. I did not up to this way. This is I'm afraid. Why are you saying any percent of President and the man? Someone on Pabuano. Osha, I am a papa. Oh, I am the papa. After your intentions were now, Sako, Okofo or Dompoase Senior High School.
Miss Now invited guests from the high table. We are called Okofo Fio. We are called Okofo Fio. You are the senior. Okay. That's Sasana. What are the other country? New Adviasi Senior High. Achame. Samuel. Jetai and Amatiame. Our black. Mike and away. Okofo. I'm a Cassatra. Don't pass away. The sermon in your puzzle. Why the sermon or here the casa? Or here the casa, I'm the Miami. The same Miami. It's you. Or see the Liga or Cassava and Yamiasia. Don't tell you. That's a real bit of bra. Ọsẹ yẹn ká ọdún yẹn ẹsẹ bebree. Yẹn ká ẹ̀ bọ̀ ọ̀sọ̀ yẹn náà. N'asẹ ọ̀sọ̀ yẹn. Nana dubi ase ma ẹ bi edu. Ọ̀nà akẹ́sẹ̀ ní ìyá náà efiri. N'akwasa ìgboro báyẹ. Ọmọ ayẹyẹ. Olúwa akásá Dompoase ní ìyá parí. N'akwasa ìgboro ní ìyá parí. Nananom Adanso. Dompoase mpanyinfo nyinaa. Dompoase atrankonnwa. DC. Yẹ́wùrọ̀ DC fún àwọn báyẹn. MP fún àwọn báyẹn nyinaa. Asọ́fo àwọn báyẹn nyinaa. Yẹ́wùrọ̀ àwọn papa nkìlọ̀ fún àwọn báyẹn nyinaa. Ẹnsẹ̀njúrọ̀fọ̀ àbáyé. Ẹnsẹ̀njúrọ̀fọ̀ àbáyé nyinaa. Bíyà mi maame. Ọ̀nù ankasa ni maame. Ọ̀nù ani maame. Dompoase ma nana àti ẹ̀fífà tó gudu. Ẹ máa pè ní fún ní nyinaa. Orí ẹ̀rọ asọ́ ọ̀dọ̀ wàásù bebree. Ọ̀nì sọ́ ọ̀dọ̀ wàásù bebree. Ẹ̀dí ẹ̀ bẹ́ẹ̀ nà sẹ́bi à. Ọ̀sẹ̀ bí ẹni ewu ni sèé. Ọ̀sọ́ ọ̀dọ̀ ọ̀nà ni ewúrọ̀ sí ètù ọ̀dọ̀ wàásù bebree. Ọ̀sẹ̀ yẹ ewúrọ̀ sí ètù ànẹ́ wọ́n ti ya. Ọ̀sẹ̀ ìfìyẹ́ bàkú pẹ́pẹ́ pẹ́ni yé. Ẹ̀nà àbúrò èyí nù. Yewura santẹ́yìn ní prince wọ́. Ẹnẹ ẹnna ọtí ẹkùn yà kẹsì ewu. Ọsọ ọba otunu fún ọdún bíṣẹ nànọ. Ọsọ ọkọ àwọn ọkọ yẹ kúrò níyè. Òkè kúrò ní n'èrì yé. Ọdún sẹ wo ọkọ fún wẹtumi ayẹ. Ọba àwọn ọdún ní pẹ̀lú fún ọtí ọní àbúrò akasáì. Ọsẹ Dompoase kùnyẹ yìí. Ọsẹ bẹ́ẹ̀ fi aduonu ni ẹnum ehun no ẹdwa yìí. Ẹnfie bẹ́ẹ̀ aduonum ẹnum ehun no ẹnyẹ. Ẹbẹ́ dẹ́ ní asesa no. Ọsẹ akunya no akọyẹ ntọkwa akọyẹ manso. Ọkọyẹ na mẹ́ nfata ẹni ẹbẹ́ ti akunya yìí. Yẹsẹ nanam abirẹ paa sẹ́ni ẹbẹ́ yẹ no. Ọsẹ yẹ nanam yẹn tẹ́lá sẹ́ni ẹnfẹ́ ẹ̀wọ̀n adwene. Ní yẹn pẹ́jà kure no. Ne kuro no ẹ̀ mbututuma gba so. Dompoase ayẹ fẹ ayẹ kẹsí. Ẹdí ẹni bẹ́ẹ̀ ma ọman no. Na ọman ni bẹ́ẹ̀ hu sẹ nananom sẹ́bi yẹn tuma fẹ́ akora yẹ yẹ ibi ata ọman n'akyi. Ẹnu lọba yẹ fie baako pẹ. Afi baako pẹ ni. Na nanam ẹ tẹ́lá seẹ. Obiara mpuntuo ẹnna yẹ àná nananom asẹ yẹ kan dodo. Ẹnso asẹm ada hɔ no nso obiara yi tum sẹ. Ọsi nanam kuro bi mpuntuo asẹ yẹ kan dodo. Sẹ ọmọmasua n'ẹnso ọmọmasua ni hɔ a kuro mpuntuo ni hɔ. Ọsẹ ọmọmasua ni hɔ a kuro mpuntuo ni hɔ. Ọsẹ ọnu ni adeɛ asẹ nana bi adehyɛ n'agbe. Nana mu nyinaa yɛ pɛn so. Sɛ obi do afinsi anan deɛ yɛn fa saa ọmọmasua no esi ɛni so. Efi bɛɛ muso mmiɛnsa nie yɛn anoma bebree. Ẹnna ẹnẹ ẹdun nifa náà wà náà ẹtì yẹn. Na ẹnẹ mẹ́ta Dompoase máa se. Ọsẹ ẹnẹ nìkura ní wọ́n bẹ̀rẹ̀ dùn nù ọba ní Dompoase máa se pápápápá. Ọsẹ wọ́n yí obi à ń firi.
Odamase bebre. Ene me be kire ye mo amobaye. O se ene be kire. Efura konyen foforo nipa baye. Ofura konyen nipa bata na chie. Momre me. O se obeda bia, de wo mu bra bro na bia. O se momre no bra. Bia me frɛ mo amoba. Bia we bia o frɛ mo amoba. Then ya me ye companies are sabi. To me sa frɛ won banks. O se company o ye gbe do to sa frɛ mo. Bank for my process for abaya police for process for me da o ma se. Prison service. Prison services. Prison service are inside of what so do bia ase. Dey me ye bi o mota me. O se do ye bia mota na chi. Eno se enwo masua no. Me dey boa me nana no. Ana o ya o de go masua no e boa nana no. Sabi ye ni bi. O ma o tiri obi e no mo ni bi e. Oni ma de. O ma o ni ma de na o ni boa for no. Na me tena se dwene ho a me dey aba. Ana o tira se dwene so ene o be se gba de no. Na agye me nsam. O se o no kwa no wadu no agye me nsam. Ade a Dompoase ma hemfo ne na ma di krofo nyina ma ye no. Agye me nsam. O se de na na no Dompoase ma adi krofo obi bia aye no agye me nsam. We dia Okofo Bonasi nenso asida bi esi o de obi bia. O bi bia asi. Yesi meni so no sika na 7 brothers and moyi no. E be hwe se kwam bia so. O si sika na 7 madam aye nyina yi no. O be se kwam bia so. Me de no kura na be adwuma. O de no kura be adwuma sika na adwuma. Kura na be adwuma. O de sika na no kura mo de adwuma. Ma hwe so de aboa me Dompoase. O de aboa Dompoase for wo ma dia. Ma yi no nye Dompoase for manko sabi obi oti Dompoase kura mu mi nkuro so nyina ka ho. O si nye Dompoase kura mu yankoa. Dompoase de kura no 77. Babi bia mo wo bia o de be ko. Ko du bia se kura ko hwe na se obi wo ni mu ma meboa na meboa. O so ko ono ni nya na bia se no. Mo bi wo na o di mu o ma atu a obawa no. Me nana no mate yi ma me nua no Adanso. Aboso. O se Adanso, Aboso. Ehia ma se me ko bo obi a meboa. O se akunya ho se ko bo obi a ko ko bo obi. Se me no ma na eja. Se o mo nyina e ka bo. Bi no meboa se bi o mo nyina me kire. O se bi o ko bia se bi o bo nti no. O so da bi adonti fokuro. Adonti fokuro na o ka ho no o ma se pa. O se prayer o kita no. Abrebia mo do mo. And then mo bo nti no. Dompoase ma me da mase. Dompoase ma no so mase bebre. Dey me ka kire mo so Okofo akonya. Sabi aso me be peja no. O se Okofo akonya no. Eso ogusu peja akonya no. Peja me be peja. O peja akonya no. Aka mo so me mu boa me. E se nya ta na si. Okofo na ni de be. Okofo asian sen. Okofo asian sen. Okofo asian sen. Okofo na pam sabi achemfo free ha no. O so Okofo na pam achemfo free ha. Etwa si opra. E wo twa si opra. Etwa si opra. O mu twa si opra. E kwa achem. E kwa achem. Ko bi anta na wo wi. Ko bi anta o se ka no. Achemfo nyina tie. O na achemfo nyina tie. Me na me pam wo mo ko. Okofo na pam achemfo nyina ko. Ko bo na na se atwa mane. O wi na ko bo yo se atwa mane. So mane. O bo pro so mane. So bema. O so bema. Wo Okofo. Anu Okofo ta ate na ikuta. Anu Okofo na kunya kese no. Bidi no. Wacha me sabi, se bo ngoma. Wacha no se bo ngoma na sisizo. Se bo no 300 years. Na sisizo e wa ha. Na se tuna di chemi. E ro se tu na di chemi no. Wacha mi mpebi. Wacha mi mpebi e tene. Mfia ha sa twene ni si wo. 300 years ha twene wo ye bo atete no. Ya ye se carry ahwe no. Ye bo ade de kwa ko. O ti ase e bo ma na kwa ko. E ma ye di chemi na enemi ye. Ene no ma o se tu di chemi no. Kene 300 years. Me mama so Okofo akonwa. Omo so Okofo akonwa. Ya ye bi nso. Yes, be so. Ya bi pa. Ene se ene madama. Ene ewu. Ene ewu. Di meda na mu nyina ase. Bada na mu nyina ase. Se ma ba no de ene na mu ye ye no. O se de na mu ye ye no. Na mu ye ye no. Na mu ye ye no. Breje mu ye ye no. O mu ye ye no. Na breje mu ye ye no. Na ta breje mu di ka ye ye no. Eno na me be shemu. Ene o be shemu ka. Akoko draw de kuji Dompoase. Na akoko draw de kuji Dompoase si ho. Eno na ma be me be. Ene wa be o be shemu ka. Okofo ya wa. Ma di she nyina me da o ma se. O da be she nyina. Ma di she nya muda. O ba da di she me de ko bia o. E kwa se sami ho. Aye kwa se e bo ti do ma. O bia ase. O da bia ase. Afi de me di twa to o maka kire mo. Afi de o kan se mu tie ni. Mati bi. O se mati bi. Mati. Mati bi. Mati. Do Okofo kan mati bi o. Ya ba to be ba no. O se de o kan se. Asubia me okure mu no. Asubia o Dompoase kure mu no.
Mokoso ama subia no agema. Asubia me okure mu no. Asubia okure mu no. Ah ma me kwan ma me ye de me ye no. Aya onya kwanya se ye sa adwuma de kesi. Ma ne tra hoda. Ya ma ne tra hoda. Dompoase ni abrantie biara ni won ma mepene so anya basabasa. Dompoase ni abrantie biara ayo ho watia. Ya ma kwasa ye basabasa okure mu. Asembia ha wuntimi abrame ho. O sa asembia ha bia o tumi abrame tie. Wuntimi abeka kire me. Beka kire Okofo. Ne mo me ye basabasa okure. E mo fa na nso nsa nya basabasa. Me mpene so da. O se de ye ma kwanta. Wie na mo mam se bia atena na me mrantie me mawa. Sabi munni bi kura mo ni gi kure mu no. O se asubia na ti kure ano. Mama wa mrantie sabi munni bi kura. Ebe ma me kura mesiesie. O se ebe ma me kwa asubia ti o si. Ebe ma me kura mesiesie. Ebe ma me kwa mo si. Se be bia asubia wo no. Ba bia asubia wo no. Oye bibia e kwa ni. Abato eba no. Abato ala tuoi. O pato pasem. E bako. Ewia me wie na Dompoase de. O se be wie no. De Dompoase o patio patio. O ko to ba na ko fie. O to aba ma no. O se be bia ko to ba ma no. E ko ba ndu benya bia no. De wo ba de benya bia no. E pa ban obo ba be bo. O so re butu na nya. Aba ba ko butu. Aba ba ma ni butu. Eno ana me de me. Ono ono ve. Sana mu nyina so mo. Sana obi ayo ve. Impento pasem. O pento pasem. Iba dem di si me ne so kane. O so ba do si me so kane. Se bia me na na ma himfie sie. Mfie ha sa himfie. Se na na ma himfie sie. Mfie ha se me 3 years. Iba na na ta breje yo di kai. O so ba ta breje yo di kai. Wa ye kakra. O di foundation kakra. Nana konti hene. Nana konti hene so. Munyina nana se. Nana no me gna nana konti mas. So ba bia hye bia ayere bia ko hwe ba me to aso. Ba bia hye bia ayere bia ko hwe ba me to aso. Ye hu ne dia ayeda na ye. Oda ma pra bia ka ni. Ni nyina de ba. O ko ni nyina de ba. O ni nyina de ba. O ko ni nyina de ba. E ma ye peja da. Apega da no. Ba ko pra me da na se. Ba ko pra ma konti o asiri. Ono ni kuro wura. Ono ni kuro ti. Abonte dom hene. Abonte dom hene no. Ono kuro 7 predu asa. Ono kuro 7 kita no. Mabere wa ebro be hwe be mfie miensa no. Ora na Dompoase ma fa bi bre eso kakra no. Mfie mienu pe. Mfie mienu pe. Abere wa nso ya de. Abere wa nso ya na fo mu de. Wasi mi nyai. Oso tu nya nso. Kakra ba mi nsem bia me mpanye kakra. Kakra be ti ni se bi to da bi. Ni ngene basa basa be to aso. We kire se bia do ne kuro ye we. We kire Dompoase do ne kuro ye de ntem. Ampa me ba ye no. Abere nso ba ye. Na am sa himfie mi sie no. Himfie na so sa kra. Epeja kese. Epeja papa. Ya ho adwuma na da ho no soma. Aho adwuma na da ho no soma. Na so me no mo kasa yi. Ba bia duru ye kwachiri pa. O se o ni ye kasa bia infina duro no. Madama e kwachiri papa. Ah me no se mo chido mo ne se de mo se boa me ntino. Mo be huna ade papa. O se de bo chido ma ye hu ade banti. Anje mo mo infem se abendu fita. Na mo kuro ya me ne me mpanyimfo. O se na kuro ya mpanyimfo de ntem. MP ni DC fo no. MP ni DC. Me ba afiku pe. Oba ya afiku pe. E pan a wo mo ye. E ba na ku fa da ro ma ne MP. E pan a mo ye. Community center ye boss. Community center na ye boss. Ensure de ma me. Ensure de ma no. School asabia de ma me. School ada. Ni nyina ye sabia na. Ni nyina ye na ku fa do ye da ro ma. Am de bo akure. Ya sabi o na ko fo de bo akure. Eno ne ma me hwe. Eno ma se ya no ina mi hwe. Eno ne ma me hwe. Si ya no so o mi hwe. Se mo be nya botra ma. Ye be nya botra. Benya botra ma me. Benya botra ma Okofo. Na me tiri mo po. Na me tiri mo po. Ene baby amedro. Baby a mo so ko se o ye ko. Kan ebra metra ha bio no. Ebra metra bio. Na ne ma me kinka ne doso ma. Na no ma kinka ne doso. Apeja su ma kom. Apeja su ma kom computer ensia. Mia Okofo na no ayeye. Me launch fund no me discuss 1 billion atun. Oso Okofo sa program ya launch. Abeja fund na launch. Ona ka sa ka go to 1 billion. Enya check your cash. 1 billion for you. Prison service. Your prison service. I go sit down mama sabi. Obi yare ya no do kakra. You be try na say that boy kesi no. Da go si mu eso fefe. Ene ma bebre na me. Oba ye do pass secondary school mo kunya. Apeja for say kunya ke ka mo. Enti meda mo nyina ase. Odo bi bia ase. Ekitaya mo de ema mo na na. O say ye bo ni chido mo yi. Ya ko so ani mo ni chido. Asi ọba ase ko se mo ni chido. No do mo se put you here. Oba so be put you. Oba ye. Mo ma so bie. Ye o kan se asubia o kan ho. Mo ko so mo tra sa. Na no nyina brede asa ni pa. Na na se bi ye ni pa. Ye senator. Ya se ya fun so ho. Dompoase ma munya botre. Dompoase obi an ka ma tre ye. Na me press mi ti mi mo. Na me bo ni press yi. Ye fa gro no en ko ba sa. Ni Adanso man. Oda Dompoase nasi, oda Adanso nasi. Oda Ghana nasi, oda ye no ni wura. O se to na so bi. Say ye bre wo me ho.
companies and Obia. What's the company? A boy, a musical boy, my getting now. Or the Bubias, or the massive brain. I'm some drugs for the out for the massive being. Don't pass a man on the set. I said, I'm going to buy the before I said, you took my Obia Yaman, Obiasi, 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 Jamishamina. One, Akosie, Ame, Yai, Saboti, never boom boom, or Shade, and you go for a good master, the dear man dance. Was she what is so true? A woman was given the ever. A doom over than Cassiabo, Sena compared to Martin. Was a man, or pretty or Tida. Was she supposed to go to a chill and then or chill girls or champion with them. However, I was Yeah. Inspiration, you are on Saturday, you say, as a daddy now. And so, Abua, 500 Ghana series. Sanya, Yura, I think I've seen here. You say, you say, yeah, to be here.